chef for me mobi bi akwa ba de ba emergency Ghana TV so brass se ne so story aba be kamesa no me de eba be so mo se ne be ya won so benya nkura hyesem ene wafutu sem e de afri mu de bi aba obra na abusua ene ye nua ba bi e wo yenim asem na bi atwam odina sem ba beto mama bi ne wanim ai oba afide ma se nenimu hantwe nenimu momobo arehwa na sem odi tudwane se be ma woni neti e odi na tena efie adwonu enum nie nyinsen ene ma mu oni ntamu da ama bema na busuafo atutu egu bema na som se oba no eye boni nti onso de mfi na wade ase enkonkofo oba hoforo ene nentina na busua oba yi ba fidie ma se na kire se ne de wi na nanim aje no na awerho na emobo nanim hantwo ni hia wo tote no na nya asem ketwa enne yensa ka bema na wo fidie ma se ono so the side of the story no or the air tudwa eno nti ka me ho ne yenkonkotie na afie ba na wadwenkyira wo na the comment section hono edi amamna futo bia nso ho no yafa edi atuye ho efu message so be like video no wa share na fe nso wa subscribe edi ama yenkonkotie no embrace ya mame ada no di nkomo bi ba be dai jo me ma osima no kakra bo me tofa na yenko abasho me mu kun na atena 23 years ni ana wo amba ana okofo oba afoforo ana wato free ana omba fi o mamiska onyam hwe ntempese me bisa nsa wale ya ajan na se ndan skamba omefienso eno anti na baaye 25 years omefie debi meni na trans 23 years ana wakofo oba enu wakofo oba no na wo okay ana wato free oh wajami omefie na wonyisiga nso mami enti minim de enti a woyɛ sa wale na ejai ya no nkancha mse na mfa mbebe enu ana odinam ukunu wode say Maswell oneti wo nchen ana ene bisa no de wu bisa me bisa no bacho menchana sa wanu na ode chi an mona ana hu no odo atikire wo me hu odo ati shock wo ayo sana okay inti chi an ni enko mpaso de ntam de buy say me no what na say 23 years awamba ana obusuafo nse me abuni ana okofo oba foforo ana o say saade a wontum frifie ho na o ma be fie kura se metena ho saa ma be fie a na metu frifie ho na o fa no ho na ntina me de buy you see why no dey we ka agba amane na kire me say max o na ti hoyi de wo pese ubisa ni bi abisa no no onyi ano agenti na watu frifie ho Yenti a matu afiri ho no anya titru awo no nti unua binya case awo court na wo se memfa ma asase paper amfa nkosi awowa na enyi unua no na me se yafi a yetimu de memfa ankosi awowa na wo se saa na tie de wo bekumi enti na ma afiri ho ba so obua asamne bae maka chense fa efie paper no wo se de bi ana yakọ han bi ana ntina mbekun obi yakọ han bi aka asama masam na ye de atwa mekun wa ye dem bi anu no kan ana wanka se me fa people no onko si awo me kan se ko ginam fa people no ko na o se de bi na mko han me ade akoye ade na atwa mekun wa ye de me gina han na kan se mekun wo de trate me so obekumi uhumi a chesa adansi e bibiri wo ho nipa bibiri a omuti fie ho omuti asama wo kan nyina no ntimi so mi suro ana ma free fie ho owu de ya mfa ndi agoro hwan na wo fie ho a woti a me ka se mekun ana na wo mfa nkopo sese se mi se mbekun me wo fa asokurati obusenfo ni se won so free fie ho na mi nko antena fie ho metena fie ho nyi sika na wo mbe fie ho ante metena ho a na metena ho saa na masesa me niam akọ na obafa ofie nya saa na omu kan wana kan abaka kire ho saa na obusuafo no ka kire me se mentena ho wan ya bonidin nipa a obaka ya bonidin sa samwase na kasi asama wo ka ya ntro na wo kan enya ntro wo ka se mekun sese se wo mekun sese asama ya kan menjawa wale ba wo se wo bekun ndie enti na me nsumi suro a ma yede ma frefio men kan se mekun sese de wo bekumi Christmas kwa bai ama me to apɔnkyen abekun apɔnkyen ne ma wo se fa ye duane na asɔlefo bi me fa asɔlefo bi ade akɔ program bi me kutwa hwi awa
program na ase mini titi mi na me da hospital ho wo ba wo ka kire me say appointment na me kunu no ma ma osika ma ntonto ma kuma appointment say on fa nto no ye me sa oboa sa na o kan oboa nyame na atwe o kasa won yisika wakuma de wakum appointment won yisika nto ho o ka chan say me nto banche mbra ma to banche me niska ma ko ba mako free nyama ebe ya nkwan me ya nkwan na ofrem fun so say wo da hospital ntememra ma ja nkwan kura aba ho da na me se mmeku wo so obakumi me ta se mmeku wo so obakumi amanfo bebere wo hospital okwa wo bai wo so no ye me sa wo so no ye me sa wo so no ye me sa me so me twa hwe me ni titi me na me da hospital no trust me amena me ku wo sa na o kan wo ba ya na sa na o kan sa na obetuma hospital wo kan wo say appointment na ma ku me ntonto ma ma first come on to no why me sa da be na uton ma ba sa na o kan ma wala da be na uton to mama me da ma ko kan sa na uton to mama na me ya kwala ma ntonto mama ntoma be na wato mama ma ka che se tonto mama ka ma ntonto mama wa wale 23 years nka obetuna ho nka obepina etana ho ntro awo twan nka obepina se ya ko bag mo be na ntuma ayi be na watade ayi nka obepina enfie bibiri nka obepina etana ho ka sam ni ja sam a ko me die menjao me se me die menjao ba ja se obekumi ne de wa firi ho be ma wasi ni fie atima adwana ja fie onsia wonu amo ba ko 4 ana wa ko fa begu fie ho ana mugu wa musala mo se mbokumi enti na ma to afiri ho wo boa abusia no ayede a obusia nsi ba mbusia nsi ba enya sa na kan mbusia no bo mu di wo busuafo na wo sisi a betima abo mu nyina din o mu gufie ho sisi a me busu a wo no bani din na mewe nipa ben obi ani ho me hwemo me sabe pede amoye ti mayeko na me hwemo omusam enti me firi anya anu wonu amo ba ko fo na wo fie no wo mu wo fie sisi a wo na agi fie na afa mi be ma fie ni ya me dia no ka ma busu ani ba ko a wo ho na me hwe ma busu ani ba ko a wo tu ho nipa 4 no akofa ba wo wale oba nipa 4 ana akofa ba gum so wo kan wanti ate wo yankwa makme ba se wo si wakofa na busuafo aba wo nchi ne hwan na odi o maba kwame wo na nsa na kwame akohanda kwame tena ho 20 years o tena mu fie 20 years sa ta no kwame ha single room wo tena wona ya tena 20 years na sa time na wo ye na ukwa ne nchen wono ana to wono ana to dabi wono ana to akora wo bema pani wonu ni ntimi nya bibia unsu so wa ware wo pa wo eti so no akofo no ya bema abetena single room no uka wantu ne wase ntifia na yakuwie fie no wie sisi a lizi wo ho ninua ai lizi wo ho abiriji wo ho sisi a wakofa akisi abaka ho so ho wana tu ho o kan se mko family no bai mi nua ne bai ana o sisi a no kofa ba na fere wu ba ka che me say di antina ma kofa obi na wa fa ba pa chan adentia che wanti no ho ase awa dia no so la obekunu no ko sisa no busu apo abegu wo kan kwara na awonti no fa na say mentum wa se no wonti ho ase awu so la wo ko sisa o ma abegu wo bebiri sa no ka chem wo se mu wo ana o ko fa ba nya sa no kan nam ne bae won fasi tawia bae ana o ma me bae ansa ne tu fifie ho me ma me bae no no ba so ba sere wa mada ho be wa yi kura na oni o so ba fa ba se ansa ne ya tu koye no ma me wo be tro ho se wo busu ofo na tro no kwa ma tro ho 20 years sisia 50 years asamo Bridget ana me say 50 years sisia akis 10 years wo mu nyina agwo me ma me ba wo di sen 1 year para wanya 1 year be no wanya me hu nipa ba wo be sere no ko ne ba bi wono wa metena ho enti me kira se aho ne ba mo nchen a me ba wo di ne de se afia aho ne ba wo nua ne ba wo kuni wo ye de na one ne da me nua ne bae enti ana ono nso wo fase nso bae na o mu nyina wo enti nipa ne me no nyina wo single room mu me wo fase ne bae na asifie nti onu da na wa bagina etunum ka me tuna fie o pa o wani mo pa ma me fere tuna fie ho o ka chan se o bae no onu bae na asifie tuna fie enti me ba o tuna fie ho na ade na aya me ba fie na eye by force say chinchini a wakwa awade bia nso kwa ye hwekwan so ba wo ba wo me ba ti
awo no nso ye wa agro ide awo no ba sa agro no nso ye ni park so ye ni ba bia nipa wo ye di ni banu anameboa ye di ni kokoam na say hoho nso asa be ka mo ho mu nua bia na konta anase wo nua obefere kra ana me say sisi ya kwatena ho no efie no ya ba bia single room ni mu die na America single room na me nua ne bae ane no wo fa senso bae no mbetena ho ansa ne ne maame bae me ma mfere ne bra wo ha wo no ba na asisi wo frɛ na ba senso ma yo mutini fie enye single room ba mo fa ma frɛ na ba me nso wa ha metima frɛ na ba frɛ ne bra enti ya wo de awo twa obai mpoa pa cho menye bedda ya mi ani menye bedda menye bedda wona tu wo no akofo ba foforo oso sisi nye mesisi edin oh me na me ka kire na wo ye sure say fa wo nto da enya no kure wonka no kure da wo ye sure say fire na utimi fire obai pa cho ujidi abuma ye ka tane na Mesra momra mentoma wana momra mentoma fama me na ena mu be ye show me ka bibia ena mu be mu me pega table no mame asina be pega de no woni me ye bibi na da bi wo pa cho say aja so ne na aka ti munya experiment ma me pega de hey ni ye duma be pega si chen Abusu abrawa na baby aduru mi akra so ya pa meslete hunti sele ya sala ba Facebook insha 104.5 the ABC da ebi be si ne what you say because ba ma wono no one ne yerete no wo se wo fire oba ne se fire bay mumie mu mayen pacho we why tete blanket London there for TV to Adom TV where show free entry Mami wa eja wa ready. Onu ana eka. Dabi wa ready. Wa ready wa haya. Mami hey, bajisa homo. Obani secretary say. Bra bese mami na baby adru no. Ha abusua wa eye free, pacho. Se mami na upasa be man na wo me anaka minim se wo se ni say. Mami wa ready. Beda so. Share. Bra wo say hey. Abusia bra Facebook in shower and na what do my we yan fan kwa mic ntin wari mami sister style be na opese oye ne hunkrapo style be our evangelist wo be hwem Abusia bra Facebook in shower 104.5 YouTube no Nhyira TV, Val TV to Adom TV. Oba ne se ma ye ready. Papa wa ye ready. Sister da ho. Na da woda wonchemu. Wonchemu na de. Wa hene. Wo ye ready. Was fire bell pa. And now fire. Me person musa no question ba. Bisa no woda ho twen. Si be man ento on fire 25 years nko betima etena ho wo bisa wasemi ya no sana metena se me na da no one po baby anfa si be man no ahonya adwuma wo tena se 25 years nko betima etena wo ba ben ana betimi akowale ben ma 25 years wo ni ntimi nda wo ni ntimi nya dia wo fe wo timi tena ho da bia on tadro wo ba aduru ben ya wo fa do na de fa no aduru ben ya dia he boni di bo adu ni di na menti ai me ba udenya wa ma aduru ben ya bra wa ma yi me kete ma do da me ba aduru ben ya wa ma yi me kete ude yi me kete ma yi me kete mo fam kete ma kasa adu we na me adu we da bia ma kete we say no me ba order enanu ma ya mama charge here are beyond collections prime misletter to be what when you sama kama sorry kwa me tambe man because be me wo fedro mema mo fedro no mo fa na enro be ya unimu afemo no eya dia 20 ka ho wisa kama kote okay ana otwebetu ona na mdi usi force mame kete we munyi nkita bi tiati bi sibia na be ma na dwebe sisa ni asan start bra wo fa do na de fa wiri enya no kure
Omo adu ni din say adu we. Fadro de bi o fadro. Aye de onum na wo sa na wo de tua. Onum. Pa ebi. Maxwell. To fire. Maxwell. Wo fadro. Anya no kre. Asa ne ba na wa wo kwa bia na nya wo ba wo. Anya me wo. Munya wo kwa. Me wo. Na wa wale mienu asa na wa wale maka ho. Aye da na wo. Hwan. Emba ben ya. Wa wale mienu. Awe ekuom. Asa na wa wale maka ho miensa. Bo mudi. Mbo omudi. Nturo bia we ya no. Nturo ben. Enti kanu kura. Oba we mi se kanu kura so oba ni so. Wo se owo ni oh. Enti meba Maxwell. Say obey woni na tena 23 years ni. Awoma enti wagya na kofo ba afoforo. Meboa. Obey we ye ne dey. Ba so menya no. Unya no da atwato obo na koma ye da ben. Akoma o so obakuni. Intimi make. Me ka se makun sise. Me no wa trans 23 years. Manku sise me ku aye de. Me ku aye de. Intimi me soro class en bebe fi o. Me da aduru na agu madu. Me da aduru na agu dua na ma wa na sise me ka se makun. Ewu se oba woni na tena 23 years eba mai se bakwa wo mu a wo de ba no kra na bagigi nani na wo so wa se jane ho tika ma wa mu wo ma enye macho enye Adam T. Miti. Na nipa 4 wo mu ka no ho. Om so oba om beku kwan be na om be fa so ayede. Nipa ben na ka so beku. Adenti na unso wade oba ye no wabusuafo nko na wotwe wo mu ba na wotwe wo mu ba den. Sabusen ne ya silimi ne sa. Onu sabusenfo no sa bagum za. O fasi baye, nunua baye, ne maame baye. O fasi mienu baye. Ento omu ba na omu ko sa na ya mo ye den. Anu ne nya ba o nipa ne besere wo no wo kwa. Anu ne nche se ba. Ana ti se ye wo no. So many years. Sisi ye wono, afia ye wono. Omu da omu baby. Ada na owu dwa na afirifio. Oh. Maxo. Wo ho. Ana, me na omu na eda. Me na omu na eda dan no. Ho ni. Ana be room wo ho. Omu nyina da ho. Wo so so be dwun so kora wo. Wo so he fa obedi dwun so. Dwun so wo fa ho wo ne. Ah. Wo kan won te. Eti kan na wo pese oye. Sese wo a wo si wo nya no. Ofirifie sei ni. Ofirifie afina ibuso mensanye o mafie anya anukwa sese December o papa firisirim ba oba na me ni fi ho o fi to oba woni ne da ye da be tire ni person obaku madam ho no ngi sa simeku sese wa cha me de charge bo no me simeku sese ni person obaku die ni wa tira sese me ku aye de tie wa kuma punti wa fu wan sidan na me san fa sika fanko na atuoka ana mo ayale no ade ati ya wanya 5 million ha ko tia hospital ka wo kuma punti se obunya duro ada nti na wo ne de wa de jaye yaba ada nti na first kan to me fa de ni nua aduane ade no me fa nua nti ade ati na sa 5 million wonya no ha na de ko hospital so na so onu na ye me onu na ye o na na tua ka na tua ka so ni ma nyam na tua ka Maxo ka bibi papa bi na minti bibi a me ka no so ja obaku media o tinu ho ase me ka se meku sisen me ka se o jai de ya o so obaku mi no me nja na wale meku na ma nsuru me nko ho ntanu ni firi ho de a me ne firi fa bulam enti anu firi ho de a obeko fie pa chwan ubeko fie pa chwan mpacho enya nu no de eti ho o me so opaba enti okofo oba afoforo ene so kwa tie okọ ebe mai enti wo besa ba tie se mu oba ni so awo anya so nwo mi ni tie afie se wo abamai se wunya no ana wo ntimi ne ntere bi me ni ntimi ntere be se wo se mu me sisi edin enti me ti ho a ye den no okofo oba afoforo me wo nti enyina Mako hospital ende yakọ bebere aduru bia ase me gima na bia na wa nso wa check wo enyina yaye mo ye sure ye koye wudi wo ma me hunye mi de ndo wo faye de ko bebe ma wo hweye ba wo de ndo wo di sie mi wo ye test na ma na yakọ a wo mi oni nyina na kotena ase na doctor na hweye nti de ente na me de ase wo de yakọ na se ko yakọ madam Catherine omo fro no nku ana me se me ni doctor ne se me ntwe ma omo ana nti media no nyina tena se ka asam omo fro no nku akwhye ho anse na omo frem na me se me mpene
ana ntimi die no ya tena ho aka ma wo die ani die me da se yenu abema no so wo case sem kra wo no ba wale woni ne akosere no na wo mo na kohoma no ta woni kwa ma odifo ese abaya we oba adwaman a wo no wa manabo akohoma se wa mo yere akohoma odi bem se obedifo enti se obeka se ja umusi obekumi o se obekumi oba ti o so okon na abu mu na so o se o ye o se wadwane akofie wadwane akoba mema de e fan to me play o mkas bia na to the stand say ono ba tena se no nya ba no woni ne ba o woni ne ka kire woni ne PAC woni ne bibia waja no hokọ at the same time also akofa na busuafo abetena fo sabi woni mo nkan woni mpro na ntwen na ntena ho waja no hokọ ono nkwa na onye de ntena ho o sora no pa no so bewu a ana bibi beto na obeye dan enti se me ni jam hokọ na okofa mo ba yo ti na nka wo points ti wasema wo kan wo so akofa we aba ye gina so kan se me yeyi beto mo na kohoma no wase wo bibia apɔnkye na metɔma na anu na ya asɛm no okuma apɔnkye tu hono a wokɔ no nti dia mafanya na me de kuma no na bom na makoto makoda hospital me kire se apɔnkye no ye de ade na ya muhu apɔnkye no ye de mo de apɔnkye no be ye de Christmas ana ya kuma apɔnkye no Satam na me sumi din me ya driver ni me din konfo bi kwa baabi nti wokuma ponche no wodi sika kan ho se bia ye de wo fufuo ye de ye jollof ye de ye bibi na me ku no na ya na pa nti me ko si asolfo me bi asolfo na e beteke ya na ma ko fie ana ma ko duru fie no ana nti no kuma ponche no wie no wanyi sika ntu ho bema sika ni bi okuma se ya o traffic me bra na o tene ka mu ko adwuma na ere na agu no nti apart from no onyare da obitumi da sori an long se ye de adwene ko ha enti na wo obi bi ye dada se wa bo trim pose oba na wonti o pe kon bi so a eno nti na odi o se obekumi makuma ponche makoda wa se ma o kan eni nyina so enti asama me twa nyina no se de o kan nyina is beating about the bush adentina na mo na ko mama misa adentina na mo na afiri ayi nyina me bo na ko ma na me mo no se me de bo no o finsi wa bo na ko ma no ana o start here nti o start here na we bi sa here na me nsu ma afiri ho tie we afiri ho ni pese obekun de won so anso alo nkoto ano se be gisika o boa ma me nkan se hwe apart from akohoma no se bibi sikura ne support kura be ma e bibi sa woni ne da en na ya de ehia wa aware mu o se unya ta woni ne nna no waja no wote ya se minya no wonim se wo ka se waja na ye be ka se sumu no enti na wa yire ho nya no na kwa wo de ne fa so no unse se wonua ba no no a ena ne kunu ye ne sa ka de na be ka che wa konta so obey what they say afia dia wo kan bia wo di bem etawachi na dia meme kan kakra wa ne say sometimes ye bufu a all transit se free enum ba no so ya nye very careful because one hwe ya se say no na be me wo de bo kwadu meku sasai wotu wo tuo ana wo jan me pa to bo ase won kan yanka wo kunu ho meka waka abufuo mu na wo de kan ye onye ne to bo ase na ono so kan no kan how many times na wo di aye nsanka wa waka na wo so bekumi waka ne ba ko pa na waka ne de bia wo hia wa meku because de bia me de asam ba ko ameka ne se aware ye ntitimo na mpo the moment a de ebetinya matete aware mu se bia be ma wo bo ba ana se tie wo bia wa no aka se ekum asam de anu de obi ka so bekun a e ya asam emu obi enti ye bufu a all chances e free enu mu ba no e ya very careful e very necessary okay se ba manya oba fofra enti ma ka be ka no kwa tire oba no oba ka che se me ire nkwanya de me ire wonim style yi me ire what to say e bi na na be man person sabe nsi meba eje abia awuka test na wo ko ya ko da form say mi ntimi anya adwuma anya sa na okan mi na atama na me money da buta no me ba o ti sa wono so ana atama dina atama na Maxwell e bi nsi da Maxwell me say what test na mo koye ye no de no doctor say na wo o so low sperm count na da bi o o se de o mo se bibia ni na de na obey won mo na mane ono to obi enti ya adenti ne doctor na from kun akɔhye ho enti ye kɔ ye ne doctor say me kunu how ayi when I know what from into this or man a draw answer.
sana doctor ne kai na msa adentina fine na wo kasa na se ne no ano no ne nkwamo ne wo from yesa Stidometer no wo form. Your friend is stidometer. Be ma bia ne nkwamo wo for. Your friend is stidometer no wo form. Stidometer. Nti ontumi erane up. Unse nkwamo na omo di mirika. Mirika ne ba. Nti omo no speed no wo form. Nti omo no ono na aga chronometer no aklesu. Yeah. Na you say. Nti na mo ngono, that's why. Okay, so any problem no. So you see just your money no and our bakolapa efie. Be me bisa would last one say. Obey you wo be wa no. Oba kama wana otimi fie. Ti. Says unya no. Enti ekumu sam no wanyi mfirim. Okay. Mate. Be enya akoko da emprene da bre. Efia wasi meku mekire wo hu se nyame atwa oka. Sa kasa no wo mpabie. Uja ya obebe fie. Usom say Mpacho, enya nuntu na ode betena. Na bi si asem na wo ka no what? Sini nyina agu. Na tie me say o say se wo jai kan wo bebe fie. Wo betimi ajai. Me nkan je se mekunu. Ba wo ka chen se won to mfirifie ho. Ne tina ho me na wo di asem na be mi. Asem ne yake. Afia. Ese ya ka mani bia ma. Me say me mamu na wo twe no mienu. Kofie ono oso onya wo obeba fie obeba abeda fie obeba wakohuma na otwe mienu no so na sasa na tie no watinye adi na asem so a bra na yempe hospital na mumienu mo nko na yenhwe se irade be adoma mamonya eba ne bia wate fa phone to silence mami dum no mo amahu afia wo TV so amofra munyai ena me nkomo no do so onti afia me ma 2 weeks ene ni nkofie na yenhwe na wotwemienu na kohomabo enasem ne mu ne ade doctors de bebre Dr. Dawood wo ho ABA wo ho Mama Faith wo ho metimi asre no na yenkohwe se obetimi ahwe mu mienu ma bibia si animanimu ya why so ka se me hu nti ya hospital na wa bre on hospital me say what you asem na da me wo fe na o ma ye hu se wo problem. Yeah, ka solution and solution. See, say awo beba say emma o si onya wo. Enti wo dey 2 weeks na be 14 days be. Wo si obeba fie abetena fie. Wo nuanom no de waso ne bra boy sase okobo ne bra de so ko firi nyina firi kwan ka ono kwa anya sa member. Na o de wo ne wo so nya abotre ani wo ne nya abotre nyamtre. Why? Ene wo mu nkasa na de esese okosirim no wonkosirim na yenhwe na wotwemienu na mo nsamra wate madam wada uruma wo mu mfiri kwa bi ko na se se ene ye ya kasa ya onuanu mi ko onu ko mu ane ho sika ni ho no akotu ni se kofie eseti adjuma ye die no wi ase nyina hwe ye amansa nyina hwe ye obi antimi misbehave in this case inti wodie ena ya ka asemu yi kofie ya manu brese onhwe no nyankoda ne kwan hwe benu na wotwentam obetumi aye no ntoto ye na ho boabo anya entu de kofie na de besi akire bia no maya sonte me mpese meti bibia mpese ye boam mienu nyina se wi ase ade ya ne se wa ba wi ase no wanwo ba ya unyanya bi onu nso ni bi nti mo hwe ne yie pa what you say afia what dey make na say case close abusia ya kwakoshe video no abasisi ano de wi asem na kwakowi akwakoye no yenso ne ampenifo enhyehyɛ ya omde agu akwan mu yenso anu amu ne yemmom na wotwemienu na afi yenhye se bibi papa bi bepie e de afi mumu e de aba na afi ya hye esiese omuntam ne de yie atu yie nti abusia me do besi ase yentwen update bi atofom e de form asem yi ho a me de ba down na nso wo hu ne asem na kwakowi aha ayo emergency Ghana TV message so be like na afi wa hye na wa subscribe e de ama medindi na nakosi adepa ye be san so e hye adaseme makrawa na madawase.